One wem for Sembiara waha, Mike mpo. Oh, biara to mean send me. Enora neno. Where ha ye? Want to mean fa do an enchenche mamu, Meganenina. Ne watikiti? Oh, ubetumiakomu, nanso twen, fa wogorade no me, SSM huemu. Biribi womwana, mete nchenwa. Oh, nchenchen biaran to mean sem Mike. Mege. Na enhia se wosu, anka se woduen hokan. Kora, ubetumia sense say. Hello. Metumia komu? Twen kakra. Ha, tikiti noni. Twen. Danwo ho. Hu. SSM hwe makin papa imu. Oh, Sakoto. Woye kontong bofo. Mani au bro mu. Oh. Ah! Yay! Oh, I can't balaya. Metikitimi? Mamensen? Oh, then I will go to the imu. Oh my god. Dabi! Me Minnie Mouse no? Yeah! Me hunu biribiara. What? When mo? Magore de no atete nina. Oh, mani au babi. Mamensi se wa gora de no. Kora. FCC. Dena woye. Magore de amani Jehopa. Oh, na Cheetos BYE. Pauchel, Bramu. Ha! Meda wa sepa. Meda no dada. Yo, ache. What? Metikiti ni. Twen, Coca-Cola, Dabi. Meremo kwa maonko mukora. Oh. Nye, pepepe. Oh, yeah? Metumia bamusese. Oh, biara me. Oh, aberewa. Won kere wo se, won manchen fonse nana. Nana, Dabi. Yo. Wene abere wa itumi ye. Iwo ho abofra. Entu wa wemfo so. Tan. Mensa se shese a ederen kunimba. Bra mengchen, mayenko yen nema dede pia ye betumi. Fine sini, dena ebe fasene. Meneo ye dwene. Mani ajeba. Mani je chipso. Nema dede piwa ha. Beso amasini no nyina. Mame chips no abayewa. Oh, wapete biribiara. Pra ho. Adwene bia ba metirim. Me bejamin krabea nanfo wa ha. Ena obiara bedwane na. Matumi akosini no mu. Adwene pa. Oh, Dabi, wemfo, tie. Wa krabea wa ha. Waso sopa. Oh, krabea. Ehubeni. Oh, iko. Maniau, nanso, no kwarem no metumi aboawo. Enti, obiara nyina hokom. Mein krabea no afiri ho. Mewa duro soronkobi. Au duro pa. Enti hueye. Fe. Sese metumia hwesini. Adwene aye no wapa. Owane, no kwarem no mehwesini. Amen chenchena mani Jehoka ho. No wa. Oh, obiara ho ye.
twin. Obiara nweme na mere di chips. Ake, metumi anya motikiti? Eye. Aduane ya na nchenchen biara nimpa. Dabi. Eye. Nanso mehwehwe biri biara mu. Mepa mo bolons no. Sorry. Oh, mani aupa. Eye ani mgwase. Ache, yen tikitini. Ese se yehwesini. Medofo non tenka ye. Oh, me mani aupa. No kwarem no. Ubetumi asen. Mandy, yetumi ye. Ye wasini no mu. Yi nema dede no firimu. No kwarem no. So mu. Ye betumi anom Sprite na wemfo no nyunumpo. Kwe? Mere ye no tumpan soronko imu. Ebe yete se Ivy. Hello. De. Hey Namfo, mamo muere mfiri se mo bekire o modi na mo video a sere pakan. Ma yen yen chen somu. Wow, hey depa. Eye wadwene ASM biara Britney. Medwen se mahunu ahohono. Wo bepe se woke. Oops. Hello. Ake! Mahunu wo! Enoni! Oh, wadwane! Oh, don't worry Obako. Me hunu tikiti no? Eye, nanso want to me nya chips. Ese se wojai ho? Nye pepepe. Britney, kwe. Ake mayewa. Tebe atiden. Oh, menyang kopon. MC Zach. Mentumi nyeni. Mene wodofo kesepa. Kweye mayewa. Meye bari makese. Ube tumi atwamfoni ni. Medowo. Oh, ake. Oh, Razak. Twin, nanso me wanne ma dedepi wo me kotoku omu na adwene bia ba metirim meye me gummies nyina akiem nomu tese meti huite bea wemfo no bema me kwankora afei meye komwade fefe bia firi chocolate sikamu tese ne rappers nyina wo nenka dede. Hey, Nua, yo, may a rapper Fefe Pete. Ain't prempra mate wasem. Hey, Nua, bra. Ubatumi ateme newa klabu nyina mu. Mewa tikiti. Mamenkiere umedin mawo. Hana pida nkasa akere unedini. Meni mwompo, nanso ubatumi ako. Oh, sa rappers yi. Twin, warefi microphone no. Metumi atodwom sabere imu. Ane, metumi de nema dede no komu. De. Britney, mayenko sanua inkien. Hey. Please. Ubatumi aken bi amayen. No quarem no mayewa. Wawoho. Ei depa. Oh, yes. Mepe bean so. Obiaran tumin sen Mike. Oh, ake. Oh, ake. Me tikitini. Biri biara ye. Nanso ese mehwe wo mu. Biri biara mu ade ho. Nyan. Ubatumi asen. Me tikitini. Dena woreye. Nimse san huire yenkenken na wode ye. Marshmallows. Dabi. Na so famen huire no mame. Yo, me pese me bamu. Ase se mehwe wonwa mamu. Oh, manigeho. Ubatumi akosini no mu. Oh, meda ase. Please. Yo, Ebere aso semeko.
metumi de menkenken ko sini nomu. Sa wemfo kwase ano ante biribiara ase. Mewo chocolate pi wo menuoma mu, ne crackers, ne biribiara amani gieho. Kwesene ameye, metua nuoma bi, na metua mfimfinino. Afei, me de chocolate hemu, me fa crackers bina. Menya ya duene foforo aye nuonwa. Kwe, biribiara ye aduma. Ne ase sewo yara ne sewo be kere wodin. Meda mo ase, namfo. Ani jepi. Sini aye serebe ni. Ake, metikitini. Denny, chewing gum. Oh, Dabi, wontumi nkomu sakora. Yo. Wahunu, metumia sensei. Ane, bramu. Oh, metikiti, tikiti. Twen, asese mehwe wo muaduane nenkenken ho. Wowo awere yem. Anunu biribiara, ubetumi asen. Oh, na wonso. Wana wadakanomu. Eyeme, kramambone, Richie, enyase wahauno. Oh, Ane, metumi de komu. Yo, mamon suru, kramambiara niho, na momen kenkempi. Kwewo ho. Mepe gummies. Edepa. Hey, ubetumi ama yembinso? Hey! Nema dede no nyina yemede, obiara renye. Hey namfo, mwani gie video iho? Ende muhe semo bepe, mwaje asembi wase, na mamu mwere mfiri semo bekere umodin wen channel so, yebe unu monkyepa. Bye!